Se asemba ye pene pomasibre na emum ye nsuso gyanwu na asema asie areho sanse mihunu ni se ababa wana fe na nke no oba obebobra ni nyina ye abranti a enche ye hu na fidi tentan ne so se okuta kosua ene snap adi bodua na yemu bi ye bekan se abusuafo empe ne pomasibere na hwese de na abranti na sibi ebodua no papa mu kan sem bia na otimi se ne nani abre abusuafo fi anto ata sabra me no kasai ababa wa abranti ni bo ni dua no wato anananom wonse do amantia ye te kura ne se ne nanana wode ne da ase no ono nso oda baabi a enye eba ne sen ne ba sa memi ahwe video ni sima ebra na abrantia no ebodua no ensem wo kan ye na ye wi a emu afutu sem enesen da bia me kase se opanyini tifie na so se hwemfa no ho a ebedrum rebi na sa asem no ano se yemfa no ho no na aye chen na dane kom anasa na ya ahoma na so ne nan sabra me no kase ababa wa ye friend maame ya de onka ti asefo ho eba ne sen ene ba sa mumyenhwe video imra na ye ba mapapa nseminum ensem adi akire ene de ekọ na me de ama maame ya nana se mimishia maame ya no e virgin na me be fa na enene akwa no hwe ni school no ko na ni munti no o kire me se menye na size dia nana se mimishia maame ya no e virgin no nwo ba ko na mimishia na dia enene mimihwe mama oma boka ena ompeme enene nana ka nkwasi asem nana enke so afia se mimishia maame ya na otonkosua ya noa ena chirem fa na me take me ya me hwe ne yenti o so be ko school na me man kwan so nko school ena me hwe ne no ko hu be ma boforo no so mpem biem ena ne me kana na se ena na be ma frɛ me ka chem se mimshia maame ya o ya akora oko school wa bra akora no ko school se mimshia na otonkosua na me fa no ena ne na papa ne dan na no se edan asem no se mimshia again no na otonku oko school a wa bra na otonkosua na se ya mpa se na mimshia no oko school a ena me dan ma no na oni mini na se nya mpa se mimshia again no otonkosua na me fa no eno so oko school ena me hwe no do hia bia obusa ma de anam de ama no nana sika oba me nchen a me de gya ne kwan de onfa because oba de on ne da o so man bibi but se me wa mama boka ni kwan se me bo na ne ono chem so mpem biem no mbe me aka no boko ne nana ne wisu mranti no nana me de aba wanu anka so afia se maame ya mi hia onfa ba ma da ena me na breaki ni virgin a nana e am pasa uni minni nana senyampa se maame mhia no wa wo ba ko a be ma ne mfin no ono ananum ton se be ma ne mfin be ma de ne fa ya mu enene one me yasa nana ukun ma papa ni wi a fa maame ya na nkasa no ho asem na dase nana ne maame mama ni ska ma bia so ne maame so pen se ne maame ni mitusi di kurada enene because of omu ba ne ya ade enye ombe gina na chi aka chense de oye ne nye papa ye pa cho na se no mu be wisu mra nana so mu lai se kwadu titi omu makoma se kwadu de obeka asamboni afa me ho bia enke so afia obatan onana nana pokunie ya pokuya en adim sa abone no nana unu omuni ne santi nana minti min fra kwa kitamin sam shinapu yi pantu nana me de dawase menim se obeye no ntina me sefa omudaase no
Nana, that's here more piafo. No, let's say, and some papa, snap, papa, and I'm the bull said, yes, snap, and snap. Intinana, Aboka, yes, snap, papa, I'm there throw. Dimas and mammy. Dimas and mammy. The bush and the be of a cousin, Bonnie, family. Upon which I saw the Miko social welfare. Social welfare now, they make on. Nana, on farming court. I'm perceiving BBC. Oh, and Chomo say, they mean taxi and show. I want to let me say me Jimmy for. The sent Nana. We didn't snap we. That's it. If you go, and I'm the snap we that's it. So baby bia la bosum bia konfo bia so a asem no o man yan kan boko omu fa yie na yie na no be fa ho se nana okwa akodane bia ne de enta so afia unini pepepe oba tan unini pepepe unim sene a blessity e ekitestiam me ni bi kura me fo so de amaw empokura me di kan ma osika ansa na mama me nia o wu me bi adi o frem na here scan me ni here scan di kan do the amount asana mama me maami bi adi na o kire me say we hu be ma foforo nti me no esuni mfa so bi ma gajo fia obatan oni ni pepepe that's nyado pia ebra ye hu sa video wi me ebra me hu na me hu sa da bi Sadi abranti na niye sibi abira wo bodua na nhwa bibi be dan bibi besi. Na yemu bebre na eya ne yesi yenhyeda mfa ne mabu yenye ne mabi ni. Hwe minua obi a wokobra wuo no ho wono no wonfa ho so osompa fe no odinam. Na wo nyame sumi a wo sumi minu mienu. Yenhyeda nsipi ya ye hu motoro mojo na de ono na na dwen se won sum nyame na emu mobefa ba bi foforo no wono no eya ade se abribia no eye na dwuma wo ye sori anopa som no sori awia anajo anwumre onyabre edema no enu nti part-time Christian wuntimi ni full-time devil entwemanso ti asem ni yie ya ye ho part-time Christians. Nanso sa asembisi sesi a weni ye wonyame menua wonum omu wonyame ne wonum o ma dedicate wonum ho esi wo se wo mo de sum nyame wono na se bibi to no obetimi aka se hey na menu mienu a sebe mpraduasa yato nyame ajeje mu eni die kura ye mfama no tu se nipa no so obi ka so obeye obibi a so wena so afom nipa kro no a eya apa ne chew abrantie ne story nie oso a taxi driver na ababa wa friend Maame ya ohia no no otonkosua kakran wampa ba we na dwen so one ne betena sanse nipa we nipa nya kankade wone Maame ya tu anamo kakra kwa animu no na kire se ewo se obi a wone ne bo brade ewo so ope bibi ma no yo wode ababa we kwoto adwumasuam tua ntirinsa esan to fidie ai de pamade bi edema no kakran
na baba we wo kiremu a wo so wo baba ako enu nti abrante a wahia baba wa wo so wo dɔ ne de wuntimi nhwɛ no enya ne ba ho sanso obi so ɔdɔ wo a na ɔdɔ no ayɛ mu anyina ti abrante na na poku so ɔkɔ so a ɛyɛ de wo sɛ wɔyɛ edeman oso ɔhwa na ɔbɛka kyerɛ ne sɛ opese okɔ school ne sewa so ɔde ne ikɔ school wo se kasa ne ne yɛm no wate dada sɛ maame ya nipa na odi kan ne te a wo yɛ sojani no em so ɔsan aba na brabom na entitiye ne mu no obusa no a no ɔde ato ha obusa na no ɔde ato ha ekoduru mre bi kura sa afei de obusa ne bie mu a na ato kwase ase ani nsɛm bebre ti aso ne di mu ana ababa wa wura school mu ɔse school na ɔkɔe ne de ɔkai sika efrifia ne sewa de ma no 200 Ghana cedis ni nyina yɛ ɔno a sɔre anadwo da suom kotwi taxi ahomache emu asusumpidie wonya sika no a no ɔde amane maame ya ewu school to onde onim sɛ bia wo kɔ school na wie na wone no atoa so aso ne di mu ana dakoro ɔhɔ na nkraba a ɛsɛ free na ekro na napoku poku mfa ne nku medware a me ho mpa wotomi atintontan ehwemanim biem won se oh ya na bɔne bɛ na me dia yɛ wo ɔso ɔbɛka na sam ne sɛ die ɔno na wura school no hwɛ school no na ɔno na wura mu ne baabi abrante ne wɔn no a wɔn ntam kwan no wa sanse 7 praduasa school ni die wɔne taxi driver wade a enye yie abrante ne numa asɛm no to wɔse wankawe ezanse tia no ne maame ya ate na abusuafo ni mu ntino otutu ne nan kɔ ofie kɔbɔ maame ya na bi amane ka kyerɛ ne sɛ sei ɛna akwadaa na da bia mu hu me ha mede ne kɔto adwumam bra ma bre no ɛka ma bɔ no ho mede tɔ ka mienu kura na ɛnkɛyɛ sei na monana na ka kyerɛ me ɛno nti mo se ne sɛn ɔse ɛnkɛyɛ mfa ne ntena baabi mponi anwodwo na koma nka asɛm dada bia me kasa ɔhwɛ kasade ano brebre ma abaato ano brebre e ma abaato so obi so wagimi na so hwe ho na se wunyimi ya na akọ baby na emom ekoye nchinyi wahyew ene niema bi a etoda eno na di asemba enti na nan gigina mu se so wompewo akwai so wompewo akwai enye mpena na mo twe no wose enye mpena keke o na ka mpena nko ade asa no ne yetwe keke di a ena me hu nkodi mu a ka mema na kɔ enu nti munka bibi nkyira me na maboka ose na nani bie na no asem obeka akyere ne se wo akwada no hia no kura no na okɔ ne suku dada ose nana umom de no atu kwan na uni ha na emom ba me yehwe ose wate akwada no sebe no onko school me hia no no otonkosua eye mi botom me na me ne na tena ato aduane ame na dia emu ntade emu mpaboa emu kabo sande ne kɔto adwumam tua ne tirinsa ene ne waye sei eno nti sɛ obenya bibi pa bi aka kyerɛ me amon kan kyerɛ me ɔso obɛka afedie na akoya atem didie wɔsi die twa na kyire kura ne asombo a maame ya ɛbɔ no ba bɛsi oyi bɛ ma so toro da bia me kasa sa asɛm wɔn asankɛse ɛba franka nsi so na nke enua manum bi ne enua manum bi beba fom asem kese eba franka nsi so ti asem obi a waye na adwen se obedi wo menken no
se wan pe kwan bi so amena anya ya wo de besai wo bayire enei mo ade asai sankia ya abrantie iboko ne kan e kasan no wabo abrantie ni bodua no de ebo mi hunu se de osi bi papa adua no mu no woyi we to nchen no apa we ato nchen no apa we ato nchen enu ne bo mi hu wo katua mu se wote duabo na wo se nananom oba de oba wo nchen na sebe mpraduasa woni ne de twa so o mani sika timi yi sa de ne to nchen enu ntimi nua ba de me ka kiro nie bema waye na dwe so obedi ubone no so oye sa de na obepa ato nchen enti hwe no wanka se no one me da ye ne abrante na me ka se minim nipa kura okọ no homa ne kire ne dua ne bo to pa ato nchen enti se wo ti wona ayi wadwen so one me dai na sukska no otua ya opai to nchen osia no die twa so oba wo nchen a sebe mpraduasa okọ a ugya ne kwan ana ama ne bibi to bibi die yemfa mra eno ne asem aba beto wi maame ya ase ye kasai onka ate asefo tie news wa etwaguai na wankasa no ubehunu se wiase na yete ho no ena ho kwa enu nti se wudi obi bone a enyu obi a na beja ma awurade nyu obi a na beja ma nyame ebia mi meja ma nyame asomasi nya ma ne nka hwiye ne tutu anamo yie tie news no roya maame ya ne boyfriend say no taxi driver bra wa bre so benya dropping back kwa na chese no emu odene abobo sika no dia show Djka university o say college o aketie ndru ba bia wo hwe de say ne skin yesi no wo hwe taxi driver no ne was in nam no a ka chance we de wa boa me de but I'm sorry sisi de nya type no me nti be ya nka hwehwe foforo na me move on ya wo bonu de be no okay Maame nka we bia Facebook for no mo ye maame ye DUABO part 1 and 2 no enya pediagros ani bresam ne ya no ani bresam pa ye ne abre nti we na say ayi say kwani say this say o say was one dey basa no a we want me be ma ya wanye o ye ene ono ne break in virgin iti ho ye one branch wodi anya no ena no achi no so ne papa say akwala no hia abrantie ne na akwala no ko suku no on tifie so abrantie se na akwala no to kohia eno so ya na da utobia no wotwam afiem kogum and de ye de nchina fa ho ateta ho gina soro tenten ni bi enti eno so ya na da branch and san wode kwa ne maame so say se ne 1 cedi ne 2 cedi maame ne ho da ma ne di ne nsam da eno so asem ni asem no asem na ehu o da bi amposa wo yesa medo ho yawo o say I support him Facebook for so omoni omro omnua say omuta na chi say mo am ya support him no mo support no pa be braka kire ho so say ma me ya nkwa na ekro na che say busuan na mpa so wo hia say na say because abrantie say on so om lies akwadu abrantie nti ani enyan eni nya pa so yenhwe na abasa je so mko na mko pata omko hwe no ko pata na ko dane na oma hu se wo bo na chire ya na oma hu se wo bo odwane de oma hu bata se na on se bia na bu hor ma enya abusum bu hor ma abusum bia ni so hye se busum de wo hwe na ni so hye na kola se de abrante ne bo dua no utum se passion wom asem se de wo kasa ono onim de wo ka uchiechire mu sa ade a omo ebi ni agro so na so wakabe be say waba de wo no obashi a so man scan no ade ma nya nti no bodua no ende ja wonya drop kakra no ayi bia but chinje no ne papa no ne no kura bi no tro bi e be no ya de wo de wo hye bia wo de ma mu hye yie wate emema na aba no se so wo so odi ni sika wi a ontimi nya hwe se ya sinkrofo de obetimi akun no atwe so sekan wontimi a na ne odi wakogya ene wo sinya na wo sekan de munyi firim sekan de wo ya de obedem yo na we de won nam ho we bi no abosum se pa to ya munya me yidi se watie bibia ti sabra me no kasa ide akwada he frɛ ne maame ya onka ate asefo obi ate ne kwa hem esi ahweyi a wanye nti minua maame nka asam nkyerɛw
aboa wo hono okay ni bre na megoso akasa asem wi se obi nton samfa nhira ne busuefo abrantie no mo nipa no wakum nipa na sade America no ne obia na wo ye ne bone a obegya ade ache obi kura timi kase mekun ne makum hu bi enu nti se wudi obi bone a maame papa menua ma menua mema no ne ya no ma ya hweyie sansama famedi ene eda ho otwen ene nam ma famedi ene eda ho otwen ene nam penimfo se me fa fikire me fa abonte opatafo ne de wasi ntamo etoda wunye obi ma ne ka kire osa dia wo ye hwani ye nanso ne mrante ne maba wa ayaba ye de 7 preduasa yaso aye men nanso nka pani o fie bia na wawuram ade a ne maame ehunu a wanka nkire no ebia na panyi bi to nkyɛn waka akire no nanso ene nipa ye fa mpanyimfo bidum se ahia wonum nti bia jabra ahia won madwene nanso nyo maame no papa nku ne betimi atufo ade bi wo hasa de America ne nsunsan so no ebia na ye de asie yi ni nsunsan so ebia na ya asem a abeda ho asabrei obi etutu de srane abasa asem si aye wo mo ye ni dedium even abrantie kura akobo odua yi social media wo kwa ye wonya ye nua ma no bi mo mbeka se enye hwe enkosi aga enye hwe na sade America no obi a wo kɔ bra wuo no wono wo mfade so oso mpafe nam enunti si etu anama obi edi nkɔfuo bi bɔne a ya ye nhwɛ ne yie Adam nana ne yɛmfomso wo bia ho me a metia me wo me nanso sɛdeɛ menim no sɛdeɛ mebeto enna ne agya yɛka kyerɛ me sɛ mefum obi a memfiri me pam nka kyerɛ ne sɛ me pa akyɛw ano berebre ma abaato ebia na wonim me ka kyerɛ wo panimfo so oba mpɛwo a wo mpɛwo ka nanso ne maba wa bia yaba epɛ ma nte ka ene mema bia yaba epɛ ma bi ka nye manko mrantie bi fa bukata kwan so na akoye nsem bebiri na wie ne bia ankoye prison na akoye asem ye da hoyi adana me kan asem we se wone matena no wabu mi kwase a wone metena no ye sei wone metena na ye sei ene ma binum hunu ni se 7 preduasa wone ne da etise de wode ne wiase nyina de ama wo mema binum so hunu ni se wono so so wode ne sika ma wo a etise de ono so de ne wiase nyina ma wo nye nipa nyina na te asem ase enunti so no obi yi ade waka chosa asumesi ade a wode aye mi nya ama ne nka da pekwan bi so ne pa ne chew so no obi yi ade ne sa nipa ne tene sia aduasa ka chosa asumesi ade a wode aye mi nya ama ne nka da pekwan bi so ne pa ne chew na sa de America no part-time Christians yentimi ni full-time devils enkontokwa ye fra sorry dem ani Iraq club the ono so also bonsam ne de wono we full-time bonsam worshiper to bonsam na ne tumi ni nyina ma no entinye kwasiada ba akopɛ na akogina sorry dem ekoba san be kontokwa no ene obi a 7 preduasa wosom na ade ka kyerɛ so obeye obibi a wodu krifesam ekokasa mi wo nyame wo ho na emom waka no wona asɛm sɛ moturobodwo de wo ba fiwa fa nanum ti asɛm ni yie na kyerɛ wo ye moturobodwo a wonni gina bia e wona nim kura de wo hu ahi kura eche 7 preduasa panyi a wayi mframa kam si ya hunu sɛ papa yi na yi mframa wanyini ntie ntimi nka na hyehye nkɔfo ho ni edi atemu ni tirim mesrew mumye nhwe yie ne sese ba bia ade na ekro no
Abrantie na ntwetuo wantwe gyan wankobo sotoro oseme mfa me nsa nkan nya kwakyematum na abrantie ne sa o story oso okofa oba bi saa bo container man no koye nsem bebre oso oba no so be ka kire ne sesei em okotene ne nsa bo no enu nti abrantie na hu no ya remand ne 3 months da ka nyame nkwanke ejeli no to se maame ya de to so mienu no o se da bi me mfa me nsa nkan nya de makotum na emum me nso me de beko ba bi aminim enu nti abrantie ofri tachima wotwi ni taxi enei sabra mekan die emso wo keka ko ba bi aseda wo kodase debi aseda no mpokura no ode wo maame eni ne fiefuo nyina asa adase no aseda no ene ode wo maame ne fiefuo ene wonananom ededa ase enu nti asem ne da ho saa ne ehu mafutuo kakra me kan se mabusua ne ntena won kasa nya hwe mabusua ne ntena ho enkasa nya hwe maame ya na adi kan kro no tia ye tene se nanano nso 7 prediasa ne ho mfa no enu nti efiri ne so ahwan so na eba ti mabusua ne ntena ho si ebe hunu ko yakopa brantie na napoku chewo a yenkopa ne chewo na no brebre ma abato eya na to do obi bodua o se ma fa akira akwa akodane nipa kro obo ni dua no se na ye ni bre ana asem no na ye no kure ene ye de to no so no okobo ya se wo wa nkohunu ama na anyi antum na fa akire kodane a enkosi aga enu nti ne to da obi ya obone a utimi ka kiro se asomasi fa kyeme ne nyame mfa nkyeme nipa ye ne nam ho sa ne ya abodie bi a me se so obi kura fa ho asam di hye ne tirim no ye asam timi to sam kese pa titiru no obi okita genuine heart na di oboma ye hunu ye mponi o Sabrantie ya mo duai a manipa ehunu no okobo ne kokoa mu a me se enkefiofuo nyina nkanka no maaba sansa meka se bi kura munya mesom hinhim enu nti dia ba beto ho a yehunu se abrantie no sei no waye no mesre se dia meka no mom ye ntena social media abusua ni ninkofo bi achi nkokasa nyahwe ni emfiri sabre ya enkopa chewo busuane nkopa chaw sansa se yetena kasa nyahwe ni edi nkofo bia no asem wachi a anhwe fie o ye de pono ye de safoa ene betum bantie na napoku ba bia wonso wo papa sa busuan hunu kwan ne ba won nkyɛn a wada roma ye jache aha ena mdu besi menua ya hweyi se wutia ba bia se wutia ho wi a ya san twani kohweso watia obi a ohwe no watia obi a no aka me pa achew enkum nipa the word sorry enkum nipa o peduani to kakraka yanim eduane ede ade ya ene se won samone ba mu atwa won kwana so maame ya de oko wajja baketu a wachire ene obi nhwe obi ba senyo papa ne be fa akwada na bata ne ho a ana obi ne be kan busua na koma kasa akwada ye nhwe no a yenim kwada bebra situations bi sei amon baba be street children woman nam street ni mu basa enani ho ejani ho okrabrifo bi apade aye ne maame ne eja ama sabre o madane nyanka minu aba se wawo
dwene wo ba ho sana abedi obi bɔne a wadi ne bɔne wo de wu a wokɔ na aka akora no oba bebre de da chi atemwu ni nyina ebebusa kwan e fa so a wo de akoda baaye no wanhwe ho yie na wo ma obi te wo sen hanoa mango na wo ma akoda ne ye ngobo medi nyame jamu nyina subscribe to channel no Djka Nyansapo TV enura na asemi beda adwa na emom ne epesi ehunu kwan ye fa so ansana ye de ano aba betum ti subscribe ne come for ma foforo medase